adwumakuo baako ya nansan wo mo ehon toma apa baako pa no eye QNet adwumakuo no meka say omo anamusifo ya wono ewo doma hinkro na ne ho abasam ene nansan amanfo ebeka ya angel in the morning ya kire say ne Obama na nyasem ketua ya de say angel adwumakuo no enya wo mo eho adaje papa nipa bone sam ya QNet adwumakuo no wo mo edie enti se enei wo ma o mafidie no esan eyiwa na chese no so no wankasa ene waye sani amede atudwa no yenua mpa benkyereme na wono so nani edi wo mo achi yankasa ya wo boye mu ewo doma ene ne mpotemu ampa be ma na omo awie yi na temi joso ndoba doma QNet adwumakuo no ene wo mo ho nsensam ewo doma ahinkro boye mu ai yo mamema Injil TV for arefo nyina ha mfamra doma manim na yakase QNet ya beje adwumakuo bi a beba doma manim o keka konfisia be yesi dunie na beba ye no bedwuma dia beti no onanso de hawo kese pa na abra doma man usan se manfra bifiri Cote d'Ivoire manim bifiri Togo Burkina oni mia bebre no a na bedwuma die titira bebetra doma be di no unhu ne beyo o timba se befa bi de hye se be di no tukwane we bia be di para fe kwa kwose no dite nipa no be yire no no nso aye se o manipa foforo aba beka no ho ne ba fa kwambo ne so ne ba age ho sika ne ba di okobasa na nipa bebre be ho akyerebe one ne basa na ma police fo on immigration fo a be wo badu krom on go no krom be ka be ho bo se dabi sa ne ma na be yo no be do hatemamufo on nti be behwe ni ba sia no na nsa pepepe ni ne enwumere be se no nan na immigration fo ne be wo badu krom no be hu se nipa binom be titragiem tintempa na be bo pinibe ne be ti be no be nsema be ka nyina ne se QNet fo ebi ne ba fa ba be boko eye Cote d'Ivoire oninti osan se bias anka boyi ona nhihia bias se wuni abeche osano a brofo mbeka ne se human trafficking no be mpere masa ne mana enkoso biem oninti be bopia mpainfo no ma be beche be panyini pa ne odibanim eye owura Aminu Dramani te so wa do mamani he ya ona ne da QNet fo no ba no osan hawo atete aberedi ne amafo benaminti be chi owura no be ye ne se babia ni nkrofo no be wo pia no onfa benko ampa bebe timo do mahin kropro no bia fero se ABB afi awase ahantrase na bia ba ko afi fero se alankasa na ho ne be ko ye nipa mako aduasa ni benya be chebe abenyina be ho wo sa adwumadi mu na nkomodidiem na no ko ba se be fero se bra sika bia na so nso ba beduru ha ni bedu wuram Cote d'Ivoire ho na akwa ba se wunya nipa baako anamienu ma ne ba wo ntra ne wo na ba chi odo ko no ba jaawo asase ne de ben kan kira wo se bibi sa ne bedu wo kwa akofom eni ntika bi o se wo boro wo bebo ne ba age usika no na se bebo modena du wuram ba bia bedu wo ko no wi a ne ba ka chi se fere wo busuafo ana fere bi a obe no ne fa ne bra ono so kwana be fa so be gine ho sika ne nipa no so wo beduru a ne wo na wo ho kire wo no ba jaawo ne ba age foforo Sanyama no na migration fo be obadu kro no gunu krom ene do ma ha be ba je dabi ba so akere nti bebebra be nhwe manipa be nkosa ha onim na se nipa bebre ba ti be nipa biasan na ye kokohia mu no na tete Ghana fo miensa pe ne be wom dodo na Cote d'Ivoire manim biru so be free Nigeria baba ka so be free Togo na be ka sakura be ka no na che won te ka sa mpo aka mpese wa asaso de bisa no question uti wo se bebre na be ho akyerebe enti sa brei migration fo mpefo be wodo ma ha ayese yemfo de wo no kwa bontene se wunye wunim no ma QNet fo ana bi dada wo se odo ofiri wo manim akoba bi foforo akopa adwuma ma waye no be to sa aya wo ma ke wo se wobusuafo ne be beboka no kura bi no se be kopa adwuma bi dia ma wo awo ba bi ma waye eye kwana be fa so a be dia mampo wo sika afi ni amado mama no so ye ho kyerɛ kese pa wa ne sɛ
na che se nkrofo yi beba na be hu sika sa enye se wunfuo be ne nkwanti a wo be kono bode a ni be twa mankana ni be tu bayire banche ni be de okọ otimba se bi kura po aye ne nkwanya si ho a ade atia odo be ka banku atono ni wo be ka be ti atono wo be kono ni be hia munam ba kukuru ni nyina de ko eni tie na so ma do mama ne birim so bani abre na ne akori nyina no na ka me se timamufo bi a be so be pebe mani ye ni be fa akire koma tip off e wo migration for no be wata abre sa na mo no we but enti ni migration for so be kan say en transi mo bi na da san se ne bie no na be ka sika e di abra wo di so ye adwuma wo bre na se wo tena se e ye nwenhan e mani pa mienu miensa bi be dada wo no koto sa ha no mu a sikara baby se furu chance wanya mfa nkwa wo be sa ho ani wo hu nke so be nhwe e masa human trafficking no enko so e wo Ghana ha e won se ye bere bo ano de ne e ba hu pen ne e ba fam no ya de se mu ayija titro na so ye pragiafo ya ne be so amanfo de betra boda na be de ba ko se me ka se pragiafo so bi so ba ko ni senseme e wo police fo nsema be so be di body se ho aboa ama boni se e ko so dia ene na won so wo ento nti na che wo bisa de enkoso e wodoma one ne mpatamu eno no eti ampa bi na chesa QNet adwumakuo no na na musini ya wono e wodoma ahinkro wono ne ayi befre no Aminu Damani no moa mpacho sa pepepe edin wonim se Ghana mampanyi ni din na chesa wafa wogu din ani mu asesa wonim se din na din kronkron wan se babia Yesu be bonem pono ho ne bronsan so be kwa kwato no bombone na ama ho abono no de asemaba onu bi ni ne be yo no nte se de se Ghana mpanifo ba mfa bede na ntifo ma amanfo be fa hawo mu pa wodo mamanim e fa za QNet fo yi no be ho ni nyina ne sa amanfo ebe ma omani enso ada ho